first nay. Me fan is mate atesem. Wo maame wu ye. Wo maame ntima de yapam. Ene de yampam ye nyina wo first na wo ye de ye de maw. Ena akwose abrempa ma ka so no de wonye den wompe. Lumba so ka so no ma niema de wonfa nye hwe. Wonte se ya ba ekunu afa ne papa kaba ne maame kaba ene straight. Wonu wonte so no to so de wompe hwe. Ena wa ye den wa ye dem ni nyina ma wo first na. Ye di ka mienu ye den e ka ho. Masam wo sole firi ho sa hotel wa sa wo ho ato aye homodwe na wa anwene yi na wo se nka wo da kwa me ehye aye date ni nyina awie eye awie ni wi ansa na ehu sa fa dia wo bo ka wo bampim anim Abusuafo ya bra kwadwo media ya tena se na so ye bedi nkomo meni na na ebo as usual lollipop sabi se no basa na ewo se ye ba na ene no ebedi nkomo na ono so ye de na adwenkyere etitira se na ehyen no yentu nana mpacha pomboko nyame adumo bla me ho ye pa na mo nso e nyame adom na na eho ye de nyame asipa nana lumba court sensemi watiti bi wo eno e court de free court oba nana wode yɛmfa ne sɛ abusuapanyini sɛm a wate sɛ wowɔ saa abusuapanyini bi sɛ wɔ abusua mu ana na deɛ na bɛka ofe di kan me di asida be ma me manager Trillium po nyankopon anu bi nta bi nya mo de na nso akyɛ di asida nka ni din da na sra ma chia me fans fuo nyina e wo black kwadwo media so nyina ma chia wo obi ajoso nyame anum nukure ni sɛ wowɔ hɔ na wɔ abusuapanyini bi sɛ wɔ abusua mu dia wote hɔ paa dia na wasu wuo me nso nkwa wote aseɛ okay biko abusuapanyin sɛ ne time bia wɔkra wuo ba abusua no wɔkra wuo na ba abusua no me ka ne sɛ kyɛ sɛ naano no kɔɔto koraa na abusuapanyin sɛ nsɛ bɛka no kɔɔto no koraa deɛ bɛtumi aka sɛ abusuapanyin sɛbe mprɛdu asɛ me sɛ ɛnyini na wɔnyini na ankasa ɔbaa ka ɛbɛka sɛ ayi monopause na akye no because ne nsɛm no bebree yɛ dɛn ɛfa kwan na wɔ abusuapanyin sɛ paa wɔ ɛwɔ abusua mu a asɛm tɔ bɛdɛ no waka asɛm no bɛyɛ dɛn paa na bra waka asɛm no wɔntumi nka ma no yɛ yi because no asɛm ɔka ka nyinaa yɛ tautology terms tautology terms nko a ɛmfa kwan mu kɔsia na akɔsia wote aseɛ wɔyɛ te sɛ fufuo mu aba wɔatu ha nsɛnsɛm basaa timi a me papa abusuapanyin me nukura nura ne nsi ɔkeka no kɔɔtoɔ paa di in fact yɛ wale wɔ bi wankɔtena mu bi wonim date yɛde wale no woso abɛgyina kɔɔto mu ka asɛm sɛ lumba wale no wɔsi na abusuafoɔ bi mo na abusuafoɔ bi ɔmo abusuafoɔ akɔgya wale ɔmo nyinaa tumi awuo odobroni awale no ɔmo nyinaa tumi awu wabere akɔhyɛ sɛ wɔayɛ di kan wale no no tetetete no ɔmo mbɛgye wale no bebree ngui ɛyɛ dɛ na odobroni kɔ wale no ɔmo nyinaa awuo abusuapanyin ma wani na hɔ paa nyame anum ne kure ma wani na hɔ na me papa ni mpɔ na ɛne me di obuo ni anidie bi ayɛ de ama adekodi a wagye sɛ wo nsɛm a wode fa by force egu ho anim mu asɛm srɛw animguasɛ fata kani ba mesrɛ wo paa animguasɛ fata kani ba adekodi abusuapanyin wakɔgye ahyɛ wo nsɛm ɛwɔ other side a wopɛ sɛ wode by force ɛbɛhono dɔko na adeda ma nkurɔfoɔ die no yɛsrɛw ma w'ani nna hɔ na me papa ni mpɔn no animguaseɛ no yɛse nkuruma animguaseɛ akonkonte so anim aguase bi ka nkonkonte wo ba ne yɛn te mesrɛ wo paa keka wo nsɛm yie adɛnti na blɛ tum ba saa akɔhyɛ sɛ waatoɔ no ɔmo dagye na wale nyinaa bi da so te ase edi odobroni ko anansa ne yɛ ɔbɛwale ase na ɔmo abɛgya wale no nyinaa wu bra hemfa paa na asɛm yɛbɛka afiri ɛhe paa na asɛm yɛbɛnya afiri wɔsi abusuafoɔ no ɔmo yɛ abusua tenten ne nana bi mma ne adeade nti ɔmo hyia meeting na wei akyɛ na adwe na wei akyɛ na adwe na baako bi ɛfɛ ne yɛ aba ya ɔno kora ne ka kyerɛ sɛ yɛgya ma mi akɔhyia sɛ wa na wɔgyae awareɛ nti ɛna ma ne ɛka sɛ ɔso gyina so sɛ wɔgyae awareɛ na aba yɛ aro nkɔfa no brɛ ɛso wawu aba yɛ aso wawu wɔtorofoɔ me dance ni wɔ aburukyire wɔtorofoɔ biara sɛ dɛ ɛso wawu di a yɛntumi kɔpɛ ne nkonya ne firi ma ne bɛkasa nti kan na ɔbɛka agu no so wobɛkɔm na aba yɛ aso te ase wɔn kan ahwenkyerɛ abusuapanyin ɔnka ahwenkyerɛ me papa abusuapanyin wote ase bra nti me deɛ me na sɛ deɛ me kora no ayie no kora ne yɛsɛ yɛbɛkɔ ayie no yɛnankɔ yɛnankɔ ayie lumba ayie no yɛnankɔ mate sɛ 13th no kora anya deɛ ɛbɛyɛ adwuma kyɛ sɛ ne ma sɛ ɔmo kyerɛ exams enti yɛbɛsan atu ahɛda foforɔ adɛn wɔsi lumba ebubu gu hɔ obubu gu hɔ no
saa bere no na abusuafoɔ bi ne lumba mo ɛno ara ɛfrɛ maame akɔhyia sɛ wasɛ nka ɔmo hia no ɔmo frɛ maame akɔhyia sɛ wafrɛfrɛfrɛfrɛ wama saa bere no mu a na ɔde bɛsi odobronyi bakyɛ bi saa no wɔ sɛ onim date korɔ abusua panyin ɛwɔ wo hɔ waa wo nkena kwan so ka yɛ ade bɛkɔ ne hia wo ka yɛ a wode bɛkɔ na ɛwɔ sɛ wohwehwɛ waa wo nkena kwan so sɛ wowu si wonnim date korɔ deɛ ɛwɔ wo hɔ ɛna sɛ yɛfrɛ akɔhyɛ sɛ wanɔ no so obi a ɔno ɔyɛ wedded wife wantumi anka sɛ me kunu yare me ba abɛhwɛ na me a me papa abusua panyin waa wo gaali sɛ ɔbɛhono sɛ ɔbɛne gaali to sɛ ɔbɛne gaali fufu a waa wo gaali ɛna madi kan ka kyerɛ ma yɛne mu ngu ase ma wo ma a wawoyɛ no nananom yɛne mu ngu ase koraa sɛ onim kasa aka wano tum wonim kasa aka wano tum paa na pɛ ɔbaa bi tena na pɛ ɔbaa bi na kyerɛ sɛ nsɛm no aka no koraa no ɛne enyan nsɛm na abusua panyin wo nka aka no ɛne enyan ɛnyɛ fɛ sɛ wɔbɛka aka saa yɛ papa no adɛn na wokasa saa gu ma anim ase saa adɛn adeɛ sara bi ama wo ma nkwanta yɛna yɛne anim gu asesɛm bra deɛ ɛma ne bebree sɛ ɛtwetwe ɔmo aso ne sɛ saa nkurɔfoɔ yi a ɔbobɔ ɔmo din ne adeade no nyinaa na ɔmo bisa no so a ɔse wɔmfa n'ani nhyɛ da nhunu obiara na hwan ne bɔɔ n'amanneɛ womfa w'ani hu obi a ɔka asɛm kyerɛ wo womfa w'ani kɔsua hu obi a yɛne nipa korɔ ntena ase nni nkɔmmɔ ɛsɛ asɛm no firi tire kɔka tire ɛfiri anamfo akɔka atifi a ɛyɛ dɛn na ɔhunu sɛ nipa asom asi bɛyɛ ɛsɛ bɛɛsi wo so mfa w'ani hu ɛyɛ sɛ asɛm na woka no nyinaa woboa asɛm na woka no nyinaa woboa sɛ phone wɔ hɔ na nti wopɛ sɛ ɔgye evidence a womfo ka nkɔ nipa korɔ hɔ nipa korɔ wɔ asie yɛ wɔwɔ asie yɛ abusua panyin wontum nkɔ nkɔbusa n'ano asɛm toto n'ano wɔabrɛ nyinaa wiase ha na ɛwɔ na obi kora pa asɛm papa torodo no ahuna wɔtum aha kora ne aburokyire kɔbɛfo pere ne wakɔ nipa korɔ wɔ ha ne ɛhene wɔwɔ a wontum nkɔ bra akwadwo sɛ deɛ abusua panyin sɛ nsɛm na ɔka aka no aha kora adeɛ yɛsan kɔ kɔɔto dɔba bɛka koraa na ɛbɛtɛn wei sɛ wɔ sɛ yɛyi ne nsɛm no koraa afiri hɔ yɛyi ne nsɛm no koraa adi abusua panyin nsɛm a ɔka no nyinaa no kɔɛ sɛ ɔwɔ nyinasoɔ bekɔ bebree wɔ hɔ a ɔmo ɔfrɛfrɛ abusuafoɔ no bra sɛ wosi lumba bubu gu hɔ yɛde ne bɛkɔ hospital date wɔ so ɛne yi a yadeɛ ne kaa no enti ɛwɔ hii pepa ni hɔ na sɛ ɔso wonim yi akorɔ na sɛ pepa wɔ hɔ nom wokɔ hospital adeɛ yɛbɔ date ma wo enti wɔmfa date ne mmra wɔmfa pepa no nyɛ dɛ mmra ne ehu date yɛkora mehu sɛ ɛyi lumba bubu gu hɔ lumba ɔyale yɛ sɛ kyɛɛ ɔmo sɛ ɛho sɛ asase no nyinaa nkurɔfoɔ a ɔmo de ba abɔnten nyinaa 17 years 18 years maame akɔhyia sɛ wa ne kunu bubu guɔ wama amɛhwɛ no but abusua panyin ne sɛ ɛda bi a nte sɛ ɛyɛ 5 years nti wohwɛ abusua panyin ne deɛ a wɔka ne deɛ nkurɔfoɔ so ka wɔ abɔnten anana wodi na mmienu bɔ ani a ne mmienu nyinaa nyɛ papa ne mmienu nyinaa 17 years na abusua panyin ne 5 years ne nyinaa ɛmmɔ abira baabiaa bla adɛn ɛyɛ mma akwadwo so wawu ama nsɛm asisi paa wama nkurɔfoɔ ada pɛɛ dɛɛd ɛyɛ too much abusua panyin sɛ tɛma wɔn sɛ wɔwu lumba wu yɛ ne 2 days ɔbɛyɛ interview wɔn na ɔbɛka sɛ wɔnim akɔhyia sɛ wana wɔnim odobronyi ne adeade a wɔsoma na wɔfa ase bi mu sɛ ɔmo nkɔ nkran na ɔmo nkɔgye mmɔkyeriki ne adeade no wokura abusua panyin asɛm wei na ɔdi kan bɛka ne first interview bɛka sɛ akɔhyia sɛ wa na wonim odobroni ɛyɛ dɛ na sɛsi a seconds watumi apo akɔhyia sɛ wa na afei de odobroni na ayɛ dɛ wonim no wɔsɛ yɛaba yɛ aka kyerɛ sɛ yɛgya akɔhyia sɛ wa na yɛaba yɛ beginning wɔ ani kan bɔ na amanneɛ sɛ akɔhyia sɛ wa yɛgya no na afei na ɔbɛka sɛ yɛaba yɛ aka kyerɛ sɛ yɛaba yɛ aso agu ɛyɛ asɛm o yɛaba nti mmerɛ bɛn na yɛaba yɛ awu yɛ na yɛaba yɛ awu yɛ so ɔkɔ ayie wɔyɛ abusua panyin wankɔ ayie abusua panyin wokɔ yɛaba yɛ ayie enti yɛhunu baabi na kora mbere kora yɛaba yɛ awu yɛ ɛda kora mo yɛ na ayie ɛne da nsabɔde a mo nya yɛka ɛba yɛ ne ade nyinaa yɛka se yɛbu ebetuma nya ne nyinaa ba abusua no so obi yɛ de obi so kora na wawada kora na fa wa obi kɔ yɛaba yɛ ayie hyehyɛ mu abusua nafa nipa korɔ bra no bɛyi na no mehu sɛ yɛaba yɛ wawu anaasɛ wɔwu nana ha na wotwe ma adwena se bibi so kolumba yie abusua panyin sɛ ɔno na akɔpɛ bosia aba ɛde bɛyɛ ɛna wɔtwe da no nyina ne adeade na ɛyɛ dɛ na yɛaba yɛ yie deɛ ɔno asɛ abusua panyin wankɔgye bosia nyɛ yɛaba yɛ wɔn kyerɛ sɛ wɔntwene me papa abusua panyin ho a wɔntwene ho a wɔnte ase lumba yie wɔn na so akɔpɛ bosia ɛtwa ntoma ase obusa wɔde yɛ wɔ fa ase na yie na ɛyɛ dɛ na yɛaba yɛ adeɛ wɔntumi hunu da koro a yɛaba yɛ awu yɛ a wɔyɛ na yie
bra kyerɛ busua panyin sɛ nsɛm na wɔyɛ bank yɛbɛka sɛ monopos sɛm ɛna ama ne ka kansɛm bi te saa na ɔyɛ bɛrima yɛbɛka ne sɛ na akyerɛ no Say yes, your friend Anthropos. anthropos ɛne anthropos busua ne papa anthropos wei ano ɔden na keka wo nsɛm yi wotututuo sɛ prɛmpɛ ɛnyɛ fɛ ne papa no yɛ nana no tututuo koraa sɛ prɛmpɛ ne gu ma anim ase gu ne nam anim ase ɛnkasa biem koraa me no koraa nka menkasa biem ɛnkasa biem mpanyinfoɔ se kasa tenten ma wano fam nipa wo kasa bebree saa wano yɛ dɛ ɛfam sɛ abusua panyin wo kasa tenten wano fomfom ba o ɛkyerɛ bi kɔɔtɔ bɛ san akɔ gyam deɛ ɔbɛka no wahwɛ wa yɛ bɛ gyelu sɛ wanhwɛ yɛ wa abusua panyin wo wanum kasa bɛba ana yɛ gyelu because mpanyinfoɔ se kasa tenten ma wano yɛ dɛ ɛfam to dɛ yɛrɛ ho na kasa next time wofiri kɔɔtɔ hɔ na ani yɛ kɔ gyelu Nana adeɛ baako a nipa bebree so ate efiri court a ɛyɛ ɔmo nwanwa ne sɛ abusua panyin sɛ bere a na wɔfa asɛfoɔ no kɔɔ yɛ a na ɔmo ɔpɛ sɛ ɔne odobronyi kasa a ɔmo sɛ odobronyi sɛ wɔsu ntumi ne ɔmo nkasa no akyire yi odobronyi gyi phone no ɛna obisa ne sɛ na ɔyɛ hwan a na ɔsɛ yɛfrɛ me nipa asumasi na me ne wɔfa ase no koraa wo 6 na ɔsɛ eyi na yɛware wo dabɛ wɔ sɛ o yɛaware me o na me ne wɔfa ase no koraa na ti a yɛawo 6 na nipa asumasi nipa abusumasi ɔmo bɛ ataaka kra baabi yɛaba baabi yi ti akɔ no baabi na that day na ne kuru na awu no that time na wukuru na ewu na yɛsi yaba yaso bɛɛ wosu abusua panyin kura yɛsi yaba yaso wawu deɛ yɛn ne yɛn fa black kwadwo na nkurɔfoɔ a keka sɛ na yɛde na odobonyi saa da na ne kuru awu na wɔtumi bɔ abusua panyin ama ne mmaa ne date a yɛde ware ɛnneɛ wɔn asɛm obi a wukuru awu yɛsi gye fon wosi wusu wuntumi nyɛ fon ɛnsusu kɔn mu de wukati nisuo kɔ nom nsuo wutumi obi busa wutumi ne di nkɔmɔ. Wahu sister meso do broni mpacho me nua ba preko pɛ no nneɛma bi wɔ hɔ nom a ɛwɔ sɛ mutwa so kura ne kwan kura sɛ mo kasa bi we ɛyɛ simple yɛ ne yɛde asɛm ba yɛ pacho yɛntum nka asɛm ne yɛde ebi etu akɔto deɛ twene we yi kana kyena nko na akɔ ɛsɛ ntoma bu fi na mu si yɛ de ɛhata na wada pa bɛɛ de ɛbɛdɛ de ɔbɛɛ bɛ nwuma ɔbɔɔyɛ wada pa de kan wano tum wɔte ase ukuro ya wusi wusu ntuma nyina ɛdɛ na lumba wu yɛ na mu de afei do bɛbu abusuafoɔ no nyinaa dini wee baabi hin na ɛwale wɔ ɛna ɔkyerɛ date sɛ yɛware ne 2010 abusua panyin sɛ daa de na ɔka kyerɛ na abusua panyin wɔ baabi wɔse wɔne deɛ wama bi deɛ nta da na wɔfa bi ɛfɛ no Kwame Owusu wɔn na ɔyɛ abusua panyin nti wɔn deɛ ɔbɛyɛ abusua panyin 2018 yɛ na ɛyi Kwame Owusu no wɔn nso awu awo yɛde nyame ase wɔ kunkum na abusuafoɔ abusua panyin kunkum na abusuafoɔ nyinaa weyawu asɛm nso amase so anka dodoɔ na so yɛ dɛn ɛte ase oh black kwadu me papa abusua panyin ne nsɛm bi wɔ hɔ no makɔ ɛsɛ pentoa no wutia so a ɛbɛwɔ wusɔm so a ɛbɛtwa wo wote ase te ka me nko di anka ma yɛ musa ne hwee bi wɔn nya nsɛm basa na wɔn yi ano saa ɛnyɛ fɛ ɛnyɛ nana uhu bibi sɛ wɔka sɛ ɛyɛ lumba nua ketewa Faustina deɛ na ɔte Kumase ne fie wɔse ɔno deɛ yɛ obi a ɔte ase a ɔno nso sɛ ɔkɔ awareɛ no bi na ɔno abɛyi na no so ɔwɔ bi bisa ne sɛ na adɛ na Faustina ma wɔse Faustina deɛ wɔyare wama kɔɔto hɔ no wɔyare oh na ɔyare a mokɔ ne fie nkɔ busa ne wɔyare a sɛ ne fie kwan yare ɔmo nkɔ ne fie nkɔ busa no abusua panyin na sɛ Faustina yare ebi yɛ nie Faustina yɛ Kumase abɔnten so anankran abɔnten so na ɔwɔ ɔdɔn wɔ Kumase ase sɛ abusua panyin ne sɛ ɔkɔ nkran nti wɔyare wɔ nkran ɛna ɛsɛ yɛbɛtuma akɔ busa no Faustina ne yɛbɛtuma akɔ busa wo Faustina yi mefa ne sɛ mate atesɛm wo maame wuyɛ wo maame ntema deɛ yɛapam ɛne deɛ yɛmpam yɛ nyinaa wo Faustina woyɛ dɛn yɛde maa wo ɛna akɔhyɛ abrempɔ ma kaaso no deɛ wɔnyɛ dɛn wɔmpɛ lumba so kaaso no maa nneɛma deɛ wɔmfa nyɛ hwee wɔnte sɛ yɛ abɛɛko no afa ne papa kaba ne maame kaba ɛne sret wɔnte sɛ ɔno ntɔso deɛ wɔmpɛ hwee ɛna wayɛ dɛn yɛde ne nyinaa maa wo Faustina yɛde kaa mmienu yɛ dɛn ɛka ho ɛmɛɛmasɛm tete jantere fufuo na nkurɔfoɔ bɔ no fɛfɛɛfɛ obi tumi deɛ ɔbɛtena Kumase abɔ jantere na wabɔ jantere ma nyɛ degree paa ebi nso tumi kɔ Abidjan kɔbɔ jantere ebi kɔ Lagos kɔbɔ tuutuu ne bu jantere yɛyɛ maame Faustina yi ɛmɛɛmasɛm nti nneɛma no nyinaa wotontɔn ɛfa so kɔdi mɛɛma hɔ
ɛfa kɔ wawo ma mmiɛnsa obiara ne ne papa nkura mmiɛnsa a yɛ maame wawo ne obiara ne ne papa na can you imagine say first na wowo yɛ na ankɔ yi anye dɛ ama ma sɛ ka ɔsi w'ani yɛ dɛ ɛba wɔ hɔ so wɔbaa ka w'ani ba wɔ hɔ so na ho safi deɛ ɛtɔ so no sɛ mi de mi nya kunu deɛ ɛtɔ so ayɛ dɛ ɛnyɛ kunu ɛna san kɔ baa mmiɛnsa nso ayɛ dɛ ɛnyɛ kunu enti sɛ wɔno no ɔka si wɔka nsɛm bi agu ne nua n'anim ase obetumi aka agu n'anim ase ai obetumi aka Serious paa enti na usu sɛ ayɛ sɛ ne nua no ayi na yi pa mu bi me Faustina ne deɛ me si obetumi ayɛ yɛ wo maame wu yɛ de kaba ne straight ne deɛ apempa ne apempa wo maame agya padeɛ nyinaa wo na ayɛ ketewa ɛne yɛde maa wo ɛne ɛma na ɛwɔ yi o sɛ nneɛma deɛ ɛsɛe ɛntoma sɛe ɛnsɛe ɛntoma sɛe kora nyɛ saa bere na ntoma bɛsɛe ne maame wu how many years ni okay me papa free mu bɛɛ at least bɛɛ 20 something years ni me wɔ me papa ntem agu hɔ no ma ɛda so yɛ mu na wosɔ ma ɛntete nyɛ hwee okay lumba maame wu yɛm fie sɛ nie a ne ntoma anaasɛ n'adeɛ bi asɛe wotum som fan de yapempam nyina wosum fan de kɔ afrateɛ akɔtɔn ɛmono nso so ahɛda akɔtɔn bi cars mmienu na ɛwɔ yi oh ne nyinaa asɛe obi ayusu car z why ɛnso saa tɛmɔda so te kaa nim antu hwɛ ni yanka bɛsɛ wahu ɛnti no me deɛ mɛn no ɛfi ati ne abofo no biara no eni kwan sɛ ɔmo ka kansɛm basa ne ɛdeɛ biara saa enti na wutumi betumi aka sɛ na yɛsi lumba ɛne ne nua ketewa no ɛnka ɔmo ntam nyɛ kama no saa asɛm wei ebetumi akɔnfɛm mi ɛbɛtumi aba okay ɛbɛtumi aba me te yɛsi dabere ne nua no no ɔne lumba ntam nyɛ dɛ ɛnyɛ fine ketewa no Faustina no ɔne ne ntam nyɛ dɛ ɛnyɛ fine ɛna lumba no so ɔno so fa baabi ɔpɛ man so sɛm nketen bi enti ebetumi ahapen saa na sɛsɛ ne sɛ wawu na abusua panyin no koraa no so ɔno wɔn panyin wafa ase na yi papa bi ayɛ na sɛ ne nua so ka so ɔno so mpɛ yi papa ebetumi ahapen saa okay because dua n'aba de bɛm yɛ hunu dua koro bebree sɛ ɔmo mom na ɛpɛ asomdwe because ɔmo mom na ɛta ɔdɔburo nyina akyi nti ɔmo na ɛpɛ asomdwe na ɛyɛ ne nua panyin Brempɔma na ɔwɔ aburokyi ne deɛ ɔyɛ kyɛ sɛ ne nso nipa bɔne ne bi maa da na ɛsi wɔn na yɛ panyin wɔn na yɛ panyin wɔn onye nipa bɔne yɛsi panyin due mante wɔnyɛ nipa bɔne maame akɔsua Brempɔma no wɔnyɛ nipa bɔne saa nipa wiase obi ɔka nokora biara yɛsi wɔnyɛ eti ama wiasefo atumi atutu fam asie nokora de nkontompo odi hene wɔ asase so na ka busua panyin bɛtuma bɛtena aka aka wei wɔdɔ buroni bɛtuma bɛgyina hɔ abɛkeka wei wɔ abere a wotutu fam sie nokora ka bɛtuma ma nkontompo adi hene wɔ wɔnum ɛdi hema wɔ wɔnum wote aseɛ eti maame no onim deɛ wɔɔka ɛna wɔama so asɛnka lumba wɔmba wɔn ne hɔ na yɛ panyin maame na yɛ panyin na lumba aba wote aseɛ enti sɛ me wɔn ne me sister panyin wɔ hɔ na sɛ bi a meyɛ ade biribi a bɛyɛ bia me sister panyin ne yɛ de etua ɛna anyɛ bia so kɔ baabi ase yɛ de egya ame wote aseɛ mimi wɔ akyire mafo edi m'akyi but deɛ mi mahunu m'ani so no ɛne deɛ me maame ne me papa me ɔmo di kan wo me behunu ɔmo ntam ne ade no wo wɔ akyire a nyɛ ne nyinaa na abɛyɛ de wobehu enti sɛ akɔhyɛ Brempɔma ne ka sɛ ya na ase se ya ɛwɔ se ya gidie because wɔyɛ panyin because ɔmo sɛ o ɛna lumba bɛka sɛ ɔtɔn ne TV ɛna ɔde sika ka ɛna deɛ ntam na lumba enim ne suban na mmom ne wu akyi na wɔn Brempɔma sɛ Brempɔma atɔn ne TV di sɔpɔtɔ na kwantuo ne ana deɛ ntam na lumba nim ne suban ti na ɔbɔ n'aba so nanka ɛne lumba te asɛ nkɔbɔ sɛ ne nua no ne su nipa bɔne ne wɔn mu gu app yi so ɔmo ano pafo sɛ biifu ɛda nkwan mu deɛ yɛn hunu yɛn nko ara na bere a wɔn ka deɛ ɔmo hu yɛn nko ara na ɔmo ka enti sɛ bere a wɔnim ne nua no suban sɛ maame ba papa ba wo nua baabi a n'ati fi duru yie wohu abrabɔ mu kakra ɛna ohun sɛ m'akyiri bɛ lumba wɔ sɛ mitumi yɛ dɛ ɛboa bibi papa yɛ dɛ ewu ne mu ampa so wɔtɔn ne TV discuss kakra sɔɔ so a obetumi ayɛ ɛna ɔtɔn yɛ no nso so ne nua na engu n'anim ase ɛgya nneɛma a wayɛ kɛtɛrɛma mporɔ lumba nwom fɛ baabi a lumba nwom ti sɛ wɔtɔn yɛ kora wahyɛ ne nua baa n'animonyam wɔtu kwan sɛ nwom na de kɔkɔ bɔɔl wɔtɔn TV ne de kɔ wie adeɛ wɔtɔn TV ne de kɔ yɛ nwom ɛde tu kwan de bi kɔ yɛ nwom ɛna nwom no so ho ayɛ dɛn aba mfasoɔ enti akɔhyɛ Brempɔma ne deɛ wɔnim sɛ TV na wɔtɔn yɛ no wɔnim sɛ wɔde bɔ ne nua no ɛna ne nua nso adeɛ ɔyɛ maa no so aso aba so ayɛ dɛn ama no
Enti nkurɔfoɔ a wɔdi maame yi atɛm nyinaa sɛ ɔno na ɛsie ne wɔn nua no a akyi. nyame bɛtua wɔn aka Mm, nyankopɔn akatua no yɛnya na asase yi so ha yi a ewiase nnome nkora nka obi a ɔpɛ ntɛm bu atɛn sɛ asɛm no nyɛ nokora na ɔde mmirika abɛsom sɛ sɛ ade a maame yi akɔhyɛ berempɔ ma ayɛ yi a mo di mmirika di n'atɛm yi mo abusua mi bɛba hɔ mm. ebi bɛba mo abusua mpanyinfoɔ sɛ eniw to na wɔ yɔnko to a wosi yɛ agyanan sɛ eniw to na wɔ yɔnko to deɛ ɔmo sɛ yɛ agyanan wɔ to deɛ nyɛ agyanan beebi bɛba mo abusua mu ɛhɔ na abɛgye baabi a de bɛfa Mm. ɛhɔ na abɛgye baabi a de bɛfa maame bɔne a ɔyɛ ne sɛn ne bɔne n'ano kora ka sɛ maame de yɛgya awo wɔfa maame de yɛgya awo na adɛn na woyɛ yɛ sɛ yie maame no wɔnsa ɔho me koraa me metu a mennuro baabi a papa biara saa no koraa mehunu sɛ bia m'abusua me maame ne wei na ka kwayɛ ne deɛ da hɔ tu badua bia ne ne sibere me maame ne wei na ka me papa ne wei na ka enti sɛ da sɛ bɔna sɛ bia me maame ne me papa ne hɔ a menim sɛ biribi to me a mekɔbɔ me maame nipa ne wei ne ɛka wɔ abusua no mu mekɔbɔ no amanneɛ enti sɛ akɔhyɛ berempɔ ma ka sɛ wɔfa maame de yɛ gyae a ɔdi ka onim asɛm a ne maame ka too ne tirim wɔn na yɛ panyini wote aseɛ me meyɛ panyini mesunsum kata me tirim afoɔ nyinaa so wɔn de akɔyɛ enti akɔhyɛ berempɔ maa no deɛ wɔn wɔyɛ right ɛsɛ ase wɔbɛka biara no sɛbesɛbe mpere aduasa yɛn kasa bi a deɛ wɔbɛka no so nyɛ dɛn ɛnyɛ nokorɛ ɔdeɛ wɔnim na ɔyɛ dɛ wɔɔka enti sɛ wodi n'atɛm na yɛ kenken kwa wodi n'atɛm na yɛ kenken kwa Nana nti yɛmfa ne sɛdeɛ nkurɔfoɔ ɛkeka no abɔntene after sɛ ɔmo tie abusuapanyini ne witness ne adeade a ebi mu ɛde ɔmo adwen kyerɛ sɛ ayɛ sɛ yɛhyɛ abusuapanyini afono mu nana oni saa nkurɔfoɔ no bɛtumi ayɛ adwen ɛsɛ dɛ sɛ ne witness a ɔmo ayɛ sɛ odobroni yɛaware no na krataa na ho nsɛm bebrebe nti obi mu sɛ abusuapanyini agye bribe ɔno ana ɛsɛ ɔmo kan bɛso agye bribe because ɛsɛ deɛ papa ne nsɛm na wɔkeka kɔ no asɛ wagye biribi wɔ ne nsɛm yɛde biribi ahyɛ ne nsɛm a ɔfɔ so ka nkontompo sɛm me papa no ɔfɔ so ka nkontompo sɛm te sɛ nkurɔfoɔ kasa ɔmo deserve sɛ woka nipa ɛsɛ asɛm no bi na ebetwa ho de ayɛ danse beginning deɛ ɔbɛka ayɛ nko sɛ ɛsɛ yɛ asɛm bi bɛka wo nsa so deɛ ɔso ka so yɛ dɛm practice that means wagye biribi sese dabi wɔ sɛ ahyɛahyɛ na wɔnim na akyire ne ɔfrɛfrɛ ɛkyɛ na n'abusua ɔho yɛ fɛfɛ abusua ɛyɛ sɛ wagye biribi na wafrɛfrɛ abusua sɛ wɔbɛtumi aba sɛ deɛ ɔka no so ɛyɛ nokorɛ information pɛ na ɔgye dedaada no wɔmfrɛfrɛ dedaada no mfrɛfrɛ wobɛtena ase a wokɔpɛ akonnwa mmesi wo asa na woatena ase na wobɛgyina ntɛntɛn na woato krafra akonnwa no wɔ wiem na abesi woto so ama woatena ase anaa abrɛ akwadwo na yɛbisa ne sɛ na abusuapanyin later no a wɔse maame akɔhyia sɛ wɔagyina so gya awareɛ no na wokɔ lumba fie wɔse daabi lumba yare wokɔhwɛɛ no wɔse daabi gye sɛ lumba wui ansa na wohu no ne fie kwan akɔ ɔmo bisa ne sɛ later no hwan na gye maa na wɔse obi na gye maa no ɛnti wɔmfa nipa korɔ mmerɛ abusuapanyin nipa korɔ de letter ne maa wo no fa nipa korɔ bra ɔmbɛkɔ kɔɔto da bɛn nyame yɛ adom adwoada adwoada no wɔmfa nipa korɔ mbra abusuapanyin nipa korɔ de letter ne baa sɛ akɔhyɛ sɛ wɔagya awaleɛ no fa letter ne baa nipa korɔ akɔhyɛ sɛ wansa ɛbɛkaa ne nsa de ehia nipa korɔ wɔn aka kyerɛ sɛ ɔkasa tenten wɔahwɛ a me papa wa wobɛdam wɔ asɛm wei ho because wɔn nsɛm bi aka na insist wɔahwɛ yi a wa wobɛdam ɛwɔ asɛm wei sɛ ho woyɛ bɛrima yi wɔ nukura firi mmaa n'asɛm nim na wobɛhwɛ so yɛ wɔayi ahwɛ so yɛ wɔayi yɛne akora ne yɛka sɛ ɛbɛyɛ na yie ne ɛnamba ɛyie ne sɛ ɛnyɛ awerɛho biem lumba ɛyie ɛnyɛ awerɛho biem ɛnyɛ awerɛho charles kwadwofo so ayi wobɛyɛ dɛ na ayɛ awerɛho nana ɛno apaako so mmeranteɛ ne mmɛbaa bi ɛba akɔɔto a wɔde kogya abobɔ wɔn ti ne wɔn nsa sɛ abusuapanyin gu wɔn anim ase paako so ɛhɔ because paako so hɔ na ofiri ɔyɛ abusuapanyin eti ayie no onyi ne ho mfiri mu funu no ne adeade nyinaa no wɔn hia no wɔ kuro no mu hɔ adan a abusuapanyin de nenam sɛ wɔpɛ baabi asie lumba na oni asase wɔbrɛ kɔ apaako so hene ɛwɔ hɔ yɛwɔ asie wɔ hɔ nti wɔn pɛ abusuapanyin no kuro mu hɔ wɔn ne wɔn yɛ adwene. me ne wɔn yɛ adwene yɛhia abusuapanyin a yɛhia no sɛ wogu ntimafoɔ n'anim ase animguaseɛ so fata kani nti mmabunfoɔ no si yɛhia abusuapanyin a yɛhia wɔn deɛ wɔn nso wɔn hia lumba firi because ɔhene wɔ kurom hɔ sɛbisɛbi mpɛdu ase ɔhene wɔ kurom hɔ ɔbɛtuma nya baabi sɛ mede hyia mi yɛ dɛ mɛ koraa no na sɛ lumba koraa di adeɛ wɔ paako so wɔde adeɛ wɔ paako so ɛdi abusuapanyin so wɔtaa lumba o kyɛ akɔdwo fosu ankasa mi sɛ abusuapanyin no wɔtaa no pɛ sɛ ɔyɛ nneɛma basaa animguaseɛ bi de ka braa no braa so wɔ deɛ nka nyɛ kwa
aha yɛ bɛ kɔdwo media wohwɛ nsɛm no a ɛkɔ no a na nti nka wode abusua ɔhene no kora nka sɛ nka asieɛ no deɛ wɔ hɔ. Ai, ɛsie yɛ wɔ hɔ no. Mm. Wɔhene na ane ne ka wɔhene no soso ne de sie ne lumba. Mhm. Enti sɛ wo nso deɛ wo nso firi mu akɔ wɔhene ne bɛso firi mu kɔ. Abusua panyin maburu nso firi kuro nim. Na ɔmo de ɔmo bɛso firi mu ɔmo asie ɔmo de sie wɔ asie hɔ no. Nya afei na wo nti ɔde ne kɔtafo asie na akusa na ɔde ne kɔyin na akusie. Ɔpa asase. Asase wɔ he fa. Na wo kura wo kurom ɔno nso mbu mmeye nsie na obi hwan kurom na abesie firi no hɔ. Efunu na n'anim agu ase mo agu n'anim ase wɔ n'akyi no. Wo kurom hɔ no a yɛde hyɛ ɔno nso nsie hɔ no ma. Hwan kurom na akɔsie no gu ase funu no. Wọn asase na akɔsie sɛ ɛnim gu ase funu no. Opo wompo hɔ a na yɛsie mpa akɔso hɔ na yɛsie funu no. Sɛ akɔdwo fosu hɔ a na yɛsie no. Yɛn nyinaa yɛdi akyire kande nante yɛbɛyɛ. Yɛwia yɛasan so abɛsu na ahomakye. Yɛde makɔ akɔsie no. Musie no yɛasan abɛtena ase asa no sikasa. Na sɛ meka sɛ ɔsɛ wo nkɔ. Ɛyɛ mɛsi na mɛsɛ me nkɔ so bla sɛ deɛ ka kɔ no deɛ. Ne ho dɔ nti na yɛkɔ. Na yɛkɔ so koraa yɛne bɛwe nwene so. Sɛ bayerɛ nkɔkɔ fie mu no. Yɛne bɛwe nwene so ataa so sɛ yɛhwɛ nipa koraa ni. Ehwe nipa no because kwase asɛm na nipa baako awu nsɛm bebrebe sɛ wo se wo hia lumba funu wɔ paako so hɔ nom no ɛhe fa na abɛhia ne funu Wɔse wɔhwehwɛ asase asi. wɔnya asase nsie ne deɛ wɔnsie no wɔ n'anim wɔntutu n'anim na wɔnsie lumba funu wɔ n'anim na obiara na ɔma na asase asie. Ayɛ bra kɔdwo media me ne nana ɛboa wokum apem bɛba na ɛdidi ɛtwe nkɔmmɔ no ɛtɔ da bi a na wode bi ayɛ sereɛ but ɛnyɛ sɛ asɛm no ɛserɛ ɛyɛ awerɛhosɛm but ɔde same no nsɛm bi yɛ serɛ a na yɛase nana nkurɔfoɔ susu sɛ lumba na wantoto n'akyi ye sɛ wote bisa wantoto n'akyi ye me bra na akasa wɔnoa nso so ɛka ho bi ɔno afa baabi nso so no ɔka ho bi ntina naano na meka sɛ woyi wɔ ba a ɛwɔ sɛ ɔma wode lumba die ɛyɛ lɛksin woyɛ bɛrima so lumba die wode yɛ lɛksin woma w'ani da hɔ wɔ waleɛ ne wo mpena bi a woyɛ dɛn wotweɛ ho wahu because ɔyɛ ne nneɛma yi anka wei nyinaa nye dɛn ɛmma wei nyinaa ɛmma wanyɛ ne nneɛma yi nti na anim guaseɛ basa ne nneɛma toroka wei nyinaa ɛkɔ so wɔ ne funu akyi obi koraa yɛnsie funu yi na efunu yi kɔhyɛ fam de a brade de besie ɛnna nan de akontabuo na yɛsɛ hɛda kra Ghana soldiers foɔ nyinaa kɔgu akontabuo ase akɔnta a yɛbu no kɛkɛ yɛyɛ na sɛ ahwɛ asɛm a abusua panyin so aba bɛka ɔsɛm abɔka wei de sɛ nyɛ asɛm ketewa ɛyie so nkurɔfoɔ so atwa nneɛma a wɔde bɛyɛ ayie kompani ahodoɔ afa nneɛma wei ho ka wɔde bɛyɛ ate wɔn ka wote ase na ɔno ɔso abɔka wɔ na awɔtwerɛ no sika a yɛnya na awɔtwerɛ no bɛto dwa sesei deɛ wɔse wɔde bosia 6 billion na ɛyɛ nti sesei no wɔanya mfasoɔ nti ɛnora sesei deɛ wɔse wɔanya mfasoɔ yɛda nyame ase wɔanya bi di a na ɛnyɛ na ɛsi ɛtete mi so ehu nkurɔfoɔ a ɛde sika akɛseɛ baeɛ enti ɛno koraa deɛ wɔtena apono so koraa ne wɔ asɛm ka wɔmɛ lesen san abɔdeɛ mi ehunu sika ɛyɛ dɛ yɛbaa yɛ a yɛnyaayɛ wɔmɛ lesen wɔfa nto dwa because ɛyɛ wei no mpanyinfoɔ ani wɔ sika nim wontum nkasa wo bɛtena akɔda hotel 250 million 80 million wabra wo obi ayi ase na apɛpɛ hotel saa da abusua panyini na sɛ wɔwɔ sɛ ɔda baabi ɛyɛ ɛwɔ sɛ wɔda baabi ɛyɛ a nipa wu a ɔnakɔpɛ baabi ɛyɛ ada wɔtewa no onim sɛ bɛda baabi ɛhɔ yɛ dabi sɛ ɔte ne fie deɛ ɔwɔ baabi a ɔda wɔntena ne fie dabi na wɔkɔ nkran akɔdi na wɔtɔ ɛkɔda hotel 250 million 80 million hotel no na onda east the go hotel ɔno a ne ba na wu yɛ na wɔkɔ ayie no ɔpɛ ayie no fa so akɔbɛkɔ akɔda hotel saa black adwo na nipa na obedidi ɛwɔ sɛ ɔda ɔkɔ ɔre nipa nam ana ɔre pɔnkɔ nam nipa mogya na ade dwale na wɔnom no nsuo na aka sɛ kɔkɔ bɔ aka kɔ 250 million 80 million adɛ busua na ɛsɛ ayie no koraa de nyame na aboa sɛ yagye ama dadeɛ so aba man hene sɛ wɔnyɛ ayie dabi wɔn wɔ sɛ wɔda tumantu nnora koraa yɛate sɛ allegedly wɔn akɔyi 3 billion afiri account no wɔn akɔyi yie abusua panyini ɛne yɛse wɔse wɔde bɛyɛ ayie ho ntotoyɛ nti abusua panyin still a yɛmana yɛ ayie nana yɛgye sɛ nkanana dadeɛ so aba hene nyɛ so still wɔyɛ tumantu na ɛsɛ nana mo ka bie yie nana mo ka bie yie wei de nyɛ sɛ tumantu nipa bɛtem na ahemfofoɔ bɛɛ wɔ ha wo nipa bɛtem yɛtu na yie
Yɛtu na yɛ na sika no nso so koraa na ne kwan so na lotɛ no ɔno nkwa na de kɔkɔto bank. Ɔmo yɛ nipa mmiɛnsa na mate sɛ ɔmo Ana akɔsa. nipa mmiɛnsa na de kɔkɔto mu no sɛ abusuapanyin akɔ akɔyi di a na nipa mmiɛnsa no nim ho bi. Oh yes, yɛsɛ mmienu aka ne ho na ɔmo asan na ɔmo akɔyi. Ana ɔmo akɔyi di. Allegedly yɛsɛ Odobro nyine ka ɛna Collins Owusu Amankwa former MP Mansia. Kunani kura yɛmfa wo nka ayie nsa ɛfɛ ne sɛ sika no ho. Yɛmfa wo nka ho da ase ato sika ma asɛ gyefa hwɛ wa hɔhoɔ. Yɛmfa wo nka sika yɛde kɔto hɔ ho. Wote ase. Wei nyinaa ɛyɛ asɛm bɛyi. Ɛde adea. Ɛde ankokwadwo bu okobro gauge awa ama. Ade. Ana sɛ nipa ɛna sika no ɔmbɛdi paa. Oh, ɔmo de yɛ ayie. Ayie bɛ na ɔmo de ayie. Ebi a hotel ho nhyehyɛ ne nyinaa nhyehyɛ. Hotel ho nhyehyɛ. Canopy ni ade. Ayie canopy han ne sɛ nko a. Canopy na mo han na wɔtwe da mo han canopy na mo han ya. Saa na mo bɛ han na ayie da. Wei yɛ Lumbo yɛ bɛyɛ no stadium. Na stadium na ɛbɛyɛ abrɛ de adea. Ɛne Lumba ayie de gye sɛ sika container mo. This is a container because the other one I know it. Ati na nke wose open say abusuapanyin hotel na wada no de because it's the Gon hotel and any boarding. Omu bisa ne say na sen ya wose na say a day crowd that 10 million kra okodi 40 days check hwe. Nke say bro 300 280 million. And I said na say abusuapanyin kwa say nko sole ho na wose woda ho akopem say yie ni bedu no asan da ho a. Eni ko sole sa kra say na wo kra wa adwene yi. Wo sole firi wo sa hotel wo sa wo ho ato aye homodwe na wa adwene yi na wo se nka wo da kwa na ye hye aye date ni nyina awie aye awie ni wi ansa na ehu sa fa dia wo bo ka wo bampim anim ehu se wa ya de wa ji wa home aye wo fast na yi ehu se wo bo ka mpim anim na wo sole say that wa anya ade oh Wose ye Lumba free me at least wa boma me akosu ase wa akohoma that could be 30 million ti ni nyina wa ya ade. Wose wa send 30 million media man say o de ba akohoma. Ona so ye kunani wose wo hwe no. Say abusuafo bisa se na ye de na owu ye nyina no enti ne ma a omugu ne so wa broche nyina free sa bebe enti 30 million pe na wa send. Na wo so kwada hotel say 280 million. Ana wo ba kunani ne ma kunani ne ma 30 million. Wo wa bi a wo di wuti we ne kwa akoda no wa boka 280 million. Na kunani ne ma na omo no ma hye wo ma de na wo koma mo 30 million. Wa akoda ba bi da krokwan atwam ba de ho no. That could be a 10 million. That could be a 10 million and kura ne yesen. A wo ma wo mo 30 million. Kura 5 na egu ago. Wa anya de. Sɛ wanya ba bi di wutiri we yakwa akoda de a na wo sɛ ne omo so mo sika kɛse. Kunani na so hwe no kopim se be ye yie be wi wo so hwe kunani eye saa pepepe na asante amamre no etie mo kunani akonhoma na wo du akɔpɛ ba bi akoda na wɔtwe no 280 million 40 days 280 million na wakɔ akɔma kunani ne ma 30 million. Can you imagine this tautology things? Ba kana minim se na se dia ye je ka bebo abusuapanyina ba so se wa ya ade de wo ye ni nyina no eya amamre ne amande kwan so me kasa bebrebe a wo kasa nyina wo se wo twe ne ho no kana no kora atumu an kasa bi me papa no ne ma bi ho kasa kasa wo di gu ye hu fi wo di gu ye ni mu ase de ewom ne anim nyina na wo ka wo se bi di ka ka se wi ase wo kasa bebrebe a wa no pa eze na ese na no pa no no ana no beyi ka ama no ana no ahwe adwua na no ana no ebeyi ka ama wo me ka fi obekwa akodam na ka de ye je de ebe se nyina ne se nka wo de Lumba ene kobo na dwaman ena wanfa sabi ne be man se ne pietom enti nka abusuapanyin de se ne wo fa se na ewu na wo siesie na chinka ye mo na baso na ma bibia ankoda ye mo wan abaso abusuapanyin se de wo ye de wo hia abaso body o me papa abusuapanyin me di kura na me le fin papa confuse me papa confuse de se de wo ye de wo hia abaso body na wa bobra wo wa bobra so obi anka so be fa wo bra amena to ne yam obi aka sa wo bra wa boro be fa amena to ne yam ana wo be hye wo bra wa bobra unko obi afom na se ka so nkwa na Ukraine wa bobra enim kuma se sikafo a ya bobra ya wu agya hokoro Lumba ne ma oye nyina so agya hokoro wo de se sika bi no abetsale ho na wo nom tontom abetere sika no bi na wo nom wa yie ho na wo fie ni ade anka akobo obi ayi ase ka 250 million 80 million and anu ebu akose ha sei ne ladbe kura ye betwam kofi wusu ladbe ye betwam ewa bu akwa ye di na wachi da wie ya no tam 50 million kokocha ladbe ka nyina
ɛwɔ abua Nana Redie. me se me ka wo na Nana abusua pa yi no Redie. ɔde ladbe ka wakɔtua ne nyinaa adanyɛ ɔne nipa na ɛte wɔ me se ate so na mete yɛ Ebuakwa. me se wɔte abua kwakwan so Mm. ladbe ni atwa ne kaneam Mm. abusua pa yi kɔsu wusu ni atwa ne kaneam wɔbaa yɛ di na wɔto da wie wabɛtua ne ladbe ka ama yɛasɔ kanea no ama Nana. na sɛ sɛ I me say we dey what time? I say what dey ayi. me papa no menta na agye deɛ menta na agye deɛ nti wɔfe wo nua biara na ɛde no ana adwene saa na wɔfe wo so nsuo biara na ɛde no ana adwene wote aseɛ wɔfe koraa na so ho nua biara ne mpampuru Mm. nti wɔbɛtumi de bi atua no kada ama oyiyi sika kɔde da ha ne ade so wɔde ka wɔbɛtuatua ada obi si na ɛtoa so bɛdɛ hɔ so wɔde ka sɛ onipa saa wɔ hɔ sɛ ne wɔde ka sɛ ha ade ɛna ɛka so koraa yɛamɔ ama ɛfrɛ ne sɛ anomaa na aboa Ba ne magu abroche nti ono ohia. ɛnti ne mma no egu aburokyire na wɔsɛ obi akasa kyerɛ ne papa me akwasi wusu ne me papa na me Kofi Wusu. kofi wusu na me kasa kyerɛ nti wo so wo papa no ne bia kasa kyerɛ ne sɛ papa ade a woyɛ no twe ho koraa yɛ dɛn efiri ho twe ho firi ho bikɔ wogu yɛ anim ase Na ti sɛ deɛ nkurɔfoɔ bi ka sɛ ɔde wɔntwe ne ho na nka ɔmo hwɛ sɛ baabi adu nka no asɛm ahohoro me nsa sɛ ɛyɛ no kora. sa ya papa de na me hwehwɛ ase papa na ade bɛkye sena na yɛ bɔ na de papa bɛpagya ne so sɛ deɛ yie no wahohoro ne nsa ayɛ dɛn efiri ho wote ase nti sɛ wokɔɔ yɛ na hɔ yɛ bɔnwona sɛ ka abɛfiri ho ɛhɔ ɔde nti wayɛ tumi ntu Yaba yɛ adeɛ sɛ wankɔpɛ bosia. yaba yɛ adeɛ wankɔpɛ bosea wote ase Ataa ma ne deɛ ne kofi adum ne nyankyerɛ mu deɛ nyinaa nyankyerɛ mu deɛ ɔmo yɛ nyinaa wankɔpɛ bosea edi nta lumba deɛ nkoa deɛ wakɔpɛ bosea ɔyɛ ne wɔfa ase. owó faase lumba wakɔpɛ bosea ade me papa besrɛ ewiase obi kasa mu w'ani nna hɔ a egyina hɔ ma nsɛm bebree ma w'ani nna hɔ na me nua mo nso so a mo ka me ho a mo wɔ aburokyire mo kasa nkyerɛ yɛ papa na yɛ papa mo n'ani mmra ho sɛ asɛm ka bɛda bɛhyɛ ɛsɛ na deɛ yɛ papa sɔre wɔ so wahoro ne nsa ayɛ dɛ ɛfrɛ yie no ho ti papa sɛ wahoro wo nsa ɛfiri ho na ɛho sɛ agya wahu sɛ biribi yɛ dɛ wɔ ho a wodi ade yɛ dɛ ɛwɔ wɔ hɔ baabi na wodi na wode wano abɔ hɔ na wosogu wano nti wonka wano yɛ dɛ ɛntum wote ase Ɛyɛ asɛm a ɔha yɛ bra kɔdwo media na na ɛboa akasa bebree. Watufo. Wagye na adwenkyerɛ. Ɛne biara gye ne sɛ afotuo kwan so kamakama a wɔne obiara na ampa na nakora ntoto bɔm na kyɛ sɛ wakasa kama. Nana yɛ sɔre wode afotuo ɔmo kasa tia ɛyɛ maame akɔhyɛ asɛwa maame bempɔma ɛne Faustina sisi a wakɔka abusuapanyini ho a ɔmo sɛ yɛaware odoburo nyina na naka ne nyinaa bom. me deɛ meka ne sɛ ewiase yɛbɛto yɛ nanam no yɛse etire ne tire nkan no nkyerɛ sɛ abɔntensofoɔ mɛfa nkonkodi anyɛ bia abrempɔma ɛne lumba yɛ mogya saa nso so na Fausti wo nso so ne lumba moyɛ mogya baako enti ne kwan koraa sɛ mo anuafoɔ no koraa deɛ mosi mo ntoma ago ata wɔ abɔntene wei nka aba yi mo a momfrɛ mo ho na anaa manso wɔ mo ntam anaa Yɛnim o. wei deɛ ɛbɛyɛ sɛ manso wɔ na manso koraa wɔ mo ntam koraa ne kwan sɛ wei nka aba yi na nka mo nyinaa moatena ase anuafoɔ no mmiɛnsa sista yɛpaatɔ yɛ so wei deɛ yɛntwa so na yɛnyɛ dɛ yɛnyɛ yɛn yi deɛ yɛrehwehwɛ a no sista Fausti wɔne sista Brempɔma yɛsrɛ mo monyɛ baako na moɔfa no deɛ sɛnsi no ɔno wɔte animguase akɔnya so o wɔnyɛ n'adwene sɛ wɔresɔre enti yɛsrɛ mo modeɛ monyɛ baako na mompɛ baabi na mo nua no monyɛ no ayie no koraa na mo wie nam sɛ bi a biribi wɔ hɔ na mbɛyɛ a moayɛ dɛn moayɛ monsi mo ntoma agu fie koraa yɛ dɛn ɛwɔ abɔnten na ɛɛfɛle ɛfɛle papapapapapa ɛtire ne tire nka no kyerɛ sɛ abɔntensofoɔ bɛfa nkɔdi te sɛ ɛsoma nkurɔfoɔ ka obi da sɔre koraa wɔntwitwire ne se wɔmpostona na no mmɔtɔɔhuo no ɔde bɛkasa agu mo anim ase ɛnyɛ fɛ sɛ wɔ sɛ mo nyinaa moyɛ baako na afei so abusua panyin me ne me nua mo akɔ apam sɛ yɛbɛda bɛhyɛ sɛ yɛ papa si dɛ deɛ wahoro ne nsa ayɛ dɛn afiri ayie no ho na yɛde aseda ne animuonyam ayɛ dɛn ama tweli ampa onyankopɔn nhyira nka wo sɛ gyaagye berɛ sɛ wadaagye na wotie yɛ na Mephiboset nyankopɔn wɔnhyira wo Mephiboset nyankopɔn ɔhyɛ ha yɛ bra kɔdwo media buru ne ba de sɛ amaka kwantu ma menya lɔre fa de bɛkɔ me kurom me ne nana yɛboa ɛna atwetwe nkɔm no mesrɛ social media platforms no nyinaa yɛ bra kɔdwo media kɔdwo ne KOJO sɛdeɛ muhu no naa no mama refi sɛ ɔbɛkɔmmɛnte walike na wahyɛ na biribiaa ɛwɔ ho nyinaa no notification bell no wamia so sɛ yɛde to mu anaa so wo nsa aka wo de aha ɛna ɛde bɛsi nyankopɔn nhyira na ɔnyɛ ɔkɛse da sɛ nɛ yɛbɛhyia makra mo bye bye yɛnya sɛ media 20 minutes